Yama hwefo akwa aba ma bangle kataki TV so. Ene da ya nante abedru asante afija ase. Ya bi hia konfo ya a ene be di nkomo afa sunsun mu nsem. Ene niema bi akotia nipa. Ntamiafo mo nyina mo ntamachi. Ye ne konfo ya ene nkomo. Konfo ye mo akwa aba. Papa na ho te sey. De nyamias. Ya ba ene da india no betwe nkomo afa eniema eba ewiase ene ehawa amanfo nam confirm pa cha ukom mfie be fe ni wada oroma ukom de achi ukom 15 years mo na mu mfie dunum ni na wa ya de na eba ne se na ura akom be ka makosem wo be ka makosem ya me ma no di abmawu ma me ne frɛ na kosuisa okay jamfani nsie yi na mra binyinsen mu no ai mra ma me binyinsen me no di abmawu ntina omo se embre pia no okɔ asuo no ho ekusu kyerɛ no to kwa wokɔ se nsuo no bi wɔde bɛfie no yes wakɔ yi mpata nti mpata ne bɛtɔ bucket ni ma no wayi na to nti wɔkɔ obi ho a onim sunsun fom mu na wɔsɛ ɔmfa mpata no nyɛ den enye aduane na ɔde yɛ aduane obɛyɛ den obɛnyinsen na ɔde bɛnyinsen me wokum nyini yawa mte okay nti ɛyɛ dɛ ya asabio wawo mene nko ade bi asuo no bɛgyina nti mu hɔ no no mu hɔ a mo se biribi aba me so no ne maame de na onim akom na ni so nti no de no wo hunu sɛ ɛyɛ akom mmra asuo no yi ne ho ade no ɔde me kɔ afuom nti ɛhɔ no na bɛkɔ yirai nti me yirai mu hɔ na asuo dem baaye no ansa no wo hunu sɛ sunsum yɛ den ɛwɔ mso wo yirai no de ne sisi wo ngula mu ho bia betima kama ahwefo nyina timi ate because ho yɛ mama pa sunsum mu de me yirai re de me hunu yama bebrebe ɛne yɛ sunsum ni timi ba na ɔbɛkyerɛ sɛ aduru wei wo kan wei bɔ mu a ɛyɛ sei ɔbɛkyerɛ mbe wie na ɔbɛkɔ no min sɛ hunu hwibie no masa aba no ma wo hɔ a na wei asa aba na ɔbɛkyerɛ sɛ wo kan wei bɔ mu a wo de wei yɛ sei a ɛyɛ sei wo hɔ a na kyerɛ sɛ wo mutum sɛ enu na na kyerɛ sɛ na wo mo kyerɛkyerɛ me na wa ya de na ya ba wason yesu ye wo se dom nipa wa ha obia ba na obeye adwuma na obeye se na ede pa na obi nyamboa se ne ho ohia bibia ede pa na omra ede na utimi ye pa se obi se ohia wo ho mra awo ho ana se ene ye se sunsum mu aware no ekwan ba se nipa bi wa onfa so mra na boa no awada woroma ni nyina wo katachi no ho eye be my friend Malik bosum de bi kura bebrebe na be ma Malik na mu no de kese wo ye sunsum wanwaso bi ya kese ye dwene no ho kra ye te no ho kwa ye nte ase kese moa de wa wo nipa bebrebe emmoa se wo pa wo wo akwantum ana waka akwantum na bibi ha wo do me favor o ya ade pa se wo pa wo ana wo bibi wo nte ase ni nyina wo ba sunsum wo kwan a wo befa so wa ono wo bekasa wo bekyere sunsum wo bekyere wo de amane ne amamra wo se wo ye den wo je na so odi sunsu a eja no so bebo na ye beda wase na me ka ahwefo se ye ne konfo yaw a owa fijase na edi nkomo konfo yaw a owa fijase na edi nkomo obi biara wotie ye na ohwe ye no me hu ze be abrabo na ye bo no enya ndikan so nko ane na sunsum abrabo ka ho wo hia moa wo hia de bi obekira wo kwan e wo sunsum enne ya bo na ho na mehia wo ba bi a me ne na di nkomo na sunsum aware ye nema bia ha ne yie pa sama no omo waso ene kura de yimu nketewa kura wonya banko ade a wo abeto be ma no wo be kire na mamre ne amane wonya faso sa mamre ne amane no nko aso de a ahoto be ye ne de na yedi nkomo na blabo ya boy ni nyina akoyeska obi o wotale ya na wai o peja na wo ti ahwe akokruhi ase eni ablabo no so ho adwuma oye ni nyina bi meye obi o ho a woteme nsam keka me bi benjeska enye sika o eye sunsum wiase won nsam sika na ehye
na yesi ansem kekan ya na ye beje skai na bi sa se no mu dis kan on wonsam sika na ese etu ba sunsun betre wo kwan am ya fa so wo horo wonsam wo chese wo de tale a e betale na wa bi mani woni ma bi pede mi so nyina mi nim ze sa bi ze wonsam kekan wo dia na osike eba aizo wa kwa fom na mu fa ya ho yesu benya ho se ni nyina na ya hawo ya dada nana akom ne mmoa akom ne yedie akom ne bambo ene enamu se de obinum kan se enye ye ne enipa ene ani na enya ene tumi ni ahonhom na enya ene bambo nana obia wo baabia okọ enya baabi ntu bi o tie ye ne mfuna ne nto se oba wo ho a se bambo de sane bia oni problem bambo de nipa de woto ho a wo se wo bo ho ban obi wo ho na de bambo ne wo fom wo se wo pesunsun a wo te bambo na se a wo bua wo a wo tim se wo de tale ye betale obi ho se ya bambo na wo no wo no enya obi wo be ko se na wo se mepe bambo ono aso se fa webra no be ko so na wo tim se ne bambo na nye den enya adwuma na de etia na ye den etie na aba maaleke no ho de a wo bambo no kese be ye bambo ankasa obi wo ha o tie yen wo hwe yen ena nwumre yi ebe o pese oba wo ho betu na mo bi adie na on famla ho no enye chenchenchen wono sunsun no ye frɛ no eno ana onsa eno ado made ye da so ene ye de frɛ no onsa ene adomade ya da so adomade na wa be fi wa komam ye o pe bia wo de to so ana ya ode na ya aka chira hwefo ne atiefuo nyina se o ba no wa o twabo o twakofa wiebla da bi ye kon consultation ye de ensa ene manana no mbɔ mpaye nyina ze kuta onsa ba ko a wo de bɔ mpaye ene de firi wa komamu a o se yem fenga na no ma na de o de ba ye bia no na ayeye na yanka se no achi nse si ye abraba ye bɔ no ye na ne ma bebre wom na ba ye bɔ no ye na ne ma bebre wom obi wo a wati baabi wo ye na dwuma yesi bibi de ntwoma nti na wo adwuma a wo ye no kokoko kura na wo adua enye ye na wo nua asase na nso adua bi wo na no de na ye sa de na nyina tutu wana mama na oda woroma unso obi ana ne kra sa ene obi anso ne sebere nti wo a wo hwa a wo sebere ne munya no tumiri kabra na aba nso a nkrim de be ye ode na waka nsɛm bebree hyɛbrɛ no deɛ ɛwɔ hɔ ɛnɛ obi ti dwom adeɛ na obi tɔn no noa bi na wɔ tɔn bɛkɔ ne de lie ɛsan baako na baako di asa ɛwansi na kora na atwa ho ahyia ɛno saa no ɔba na hɔ a obetuma bɔ na obɛboa no dodo obi ho se ya to so tse o makoto sunsun wo gina wo no yoma nti ne wo ba se no wo pam ɛno se wo ba se ya sunsun be kyerɛ wakwan ɛne ya mamre a wo bɛfa so ne sɛ sunsun be kwakodi akon be pam no efiri hɔ obi nso wo nso a ɛyɛ ne kra so tɛ me kyerɛ ne kra mpeska ebi ya me ka sɛ o mu fie kra ne bia na sunsun kra te hɔ a yedi wo mu nya nso no nya dai wonim ni nyina no ba sunsun be ye dai ɛbɛboa wo ama kyɛ sɛ de wo pɛ bia no nsa nso ayɛ dai na nom na radio bi na resaguma sɛ me mu sɛ wasɛm we ɛya na empanifoɔ tetefoɔ na bɛsen kɔɛ ne fie bi mo sɛ na nanom de mpenempena de bi esie ɛno no tumi tu ho anam ni nyina bi mtu ho anam ɛkwana bɛɛ so na ebu wɔ hɔ a wɔsi ne fie yɛ de agudie asie yɛ de bɛyɛ asie nti ɔba wɔ na so a obenya sɛ kotu ho anam ma no onya banko ne efre sunsun na sɛ wɔ hɔ nko ade sunsun ne bɛkyerɛ okay awefo me ye nana ya a ofra figase na edi nkomo ene dai se oba bia na ni masante figase a onya dura figase na na ya telephone number na me di tudwa ifre no na ni nkomo na bibi ewo mu bia abrabo na ye bon bibi di achi na bibi di animu na ye di mfimfin ye nim de di achi na nim de di animu de sunsun ko ya de be ye sa de no edi oba na ya wa ne number ni 0543 068 748 0543 068
748 bibia obehia bia e wosusum do ha obia de yantima nka no frɛne ne ho nkɔmɔ na de hu sususu ye na ye wie no asembe na ye katato akakra me nyina meka ne nyina ne sɛ ɛretu obi ante hɔ kwa sa nti bra na fa ho bɛhwere botentem bia yeso ye hwere no na ba nso nkunim bi nso bɛyɛ wo de yɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase yɛda na ase sɛ na yɛto nsa frɛ wɔ na yaba na wagye ani ɛkwan a wɔde ɛfa so kora no deɛ bɛhu ɛwɔ ha no yɛnyɛ ɔmu gyidie ɛnim deɛ wobɛtumi ayɛ ahwɛfoɔ a mɔhwɛ no no a nkɔ so na mba na mde ato dwa no momfrɛ no na mene ne nkɔmmɔ mfa wɔ ha biara mu sɛ bɛwie na mede ase paa pia ɔnana